Fitani asesa ne din ɛna yɛfrɛ no sɛ mekaneke. Saa na Prophet Kumi Kyaakya masesa me YouTube no baabi a mehwɛ biara ma change afiri hɔ ɛna maba too much GH. Hwɛ na Prophet Kumi Kyaakya me nso mehwɛ. Abusuafoɔ akwaaba soronko nkɔma mo saa berɛ yi, baabi a mowɔ biara no Onyankopɔn nhyira mo sɛ moagye berɛ ɛrehwɛ Tuma GH na mo nua baa Nana Ama Owusu a saa berɛ yi trending issues ɛna mede ɛbɛsom na meka trending issues so deɛ a na ɔman yi mu nsɛm a ɛwɔ mu deɛ ɛdi ka deɛ ɛho hia sɛ wo so ɛsɛ sɛ wonte bi no ɛna mede ɛbɛsom mo na sɛna daa no meka no menim sɛ Ghana ha ɛɛ yɛka nsɛm paa na kyɛ sɛ yɛde ebu mman a wɔn ɛkɔ so anka Ghana ha yɛbɛtumi ayɛ the number one nation in the whole wild world because kasa paa ne nsɛm deɛ ebi wɔ ɔman mu paa. Na ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ abatoɔ yi a ɛtwa mu n'ano ada na wɔtwe atwa mu yi ara o a kyɛ sɛ ɛɛ meka nnura mpo ne na wɔtwe a nsɛm ɛɛ abatoɔ twa mu. Na ansa na abatoɔ no koraa ɛbɛba so no yɛhu sɛ ɛyɛ yɛ celebrities no emu bi no kyɛ sɛ Wɔde wɔn ho abata amanyɔkuo ahodoɔ a kyerɛ sɛ wɔyɛ campaign dendeenden de ama saa amanyɔkuo no. Na deɛ ɛho ba nsɛm kakra a mobɛkae a, na ɛyɛ ɛyɛ Prince David Osei, actor a wɔde ne ho kɔdɔm maa Lydia a ɔno gyina for ɛyɛ Member of Parliament de ama NPP amanyɔkuo no wɔ Ayewaso West Wuogon a ɛno no na kyerɛ sɛ amanfoɔ hu ne sɛ na wɔregyina de atia wɔn ankasa wɔn ho nipa a ɛyɛ John Dumelo. Na nsɛm no baeɛ a ɛte ɛkɔdaeɛ sɛsi adeɛ yi a kyerɛ sɛ abatoɔ no ɛto atwa a biribiara te akɔda din no, ɛyɛ ɛɛ TV presenter ebiem so no ɔyɛ ɛɛ Slay Queen ɛɛ Slay Queen Mona Gucci wɔde nsɛm bi aba abɔnten a kyerɛ sɛ abɛkanya nsɛm no emu ebiem a saa berɛ yi koraa po a me ne mo rekasa yi ada ne ntɔkwa kɛseɛ wɔ social media so. Na deɛ wɔbɛka fa ho ne sɛ, ɛyɛ Honourable Lydia Alhassan a na wɔgyina on the candid on the candidature of NPP de ama Ayawaso West Wuogon no, deɛ nam so maa ɛyɛ Prince David Osei, Kalybos, Bismarck the Joke, Efia Schwarzenegger, Bibi Bright ne wɔn a wɔkeka ho no, wɔkɔdii ɛyɛ n'akyi yɛɛ campaign gidigidi de ma ne nua ne sɛ wɔ promise wɔn sika, wɔde sika bi too so, na wonim sɛ Ghana ha sei so deɛ biribiara nni hɔ a obi yɛ no for free, biribiara a obiara yɛ biara no adwene bi taa akyire, wɔnya biribi de firi mu, ɛno nti na kyerɛ sɛ wɔdi akyire de ayɛ adwuma, na kyerɛ sɛ sɛdeɛ na yɛhu no wɔ aniwa so sɛ wɔpɛ NPP amanyɔkuo no ara nti na wɔagye shirt a wɔn campaign no, ɛnte saa, daabi, ade na wɔbɛfiri ne fie akɔ Ayawaso West Wuogon akɔyɛ campaign wɔ Ayawaso West Wuogon, na kyerɛ sɛ biribi wɔ mu. Na ebusuafo according to Monaguchi no na kyerɛ sɛ sika 5000 Ghana cedis ɛna na ɛda so a kyerɛ sɛ maa Lydia Alhassan ɛda no ɛde maa Prince David Osei sɛ wɔne ɛyɛ guys no ɛne kyerɛ sɛ mmaa no wɔn ɛka ho no ɛnkyɛ. Na wɔsa ɛka de si so sɛ saa 5000 no na nka wɔn nua ɛkyɛ no Efia Schwarzenegger deɛ a ɔnyaeɛ no n'ani ansɔ ma ɛnam so ma kyerɛ sɛ ɔne Prince David Osei ako dendeenden sɛ ne sika no anso no, ne sika no ɛnyɛ deɛ ɛsɛ ɛsɛ fata sɛ wɔnya wɔ mu, ɛno no nti kyerɛ sɛ wɔnyɛ koraa mpo ne bo nnye so na kyerɛ sɛ no ɛna Monaguchi de abɛto abɔnten. Na ɔde bɛto abɔnten saa so no wonim sɛ Efua Schwarzenegger so deɛ deɛ ɔkyiri ara ne sɛ waka asɛm na kyerɛ sɛ asɛm no a woka koraa ɛmfa ne ho koraa mpo no ɔtumi de n'ano bɛtom bi na wasan aka abɛfa no afikyire, ɛyɛ dɛn a ɔbɛyi wo ho ano na kyerɛ sɛ ada ne abufuo bebree a wɔde afe so wɔ social media so. Na ne nua mu no nsɛm wei bɛtɔ dwa na Ghanafoɔ ka sɛ ei kyerɛ sɛ ɛyɛ yɛ celebrities no nti nokorɛ nokorɛ asɛm paa sɛ wɔn yɛ ɛkɔm mma saa, kyerɛ sɛ ɛkɔm de wɔn saa ma kyerɛ sɛ wɔn nhu deɛ wɔn yɛ wɔn ho anaa, ne nti ɛkɔm nti 95,000 nkurɔfoɔ a ɛ wɔn wɔn boro five no, saa 5,000 no kyɛ bɛn ara na wɔbɛtumi akyɛ ɛbɛso wɔn a wɔn aha wɔn ho de wɔn ho abɛto abɔnten just just for such a thing like this. Na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ ɛretweetwee wɔn, nkurɔfoɔ resere sɛ dabi 5,000 deɛ ɛyɛ too small an amount sɛ wɔn de wɔn ho bɛto so na ɛno nti ɛnna bɛnam so ama wɔn agye party shirt edi anim ayɛ campaign de atia wɔn ankasa wɔn ho nipa na 5000 deɛ wɔn bɛdi akɔsi da bɛn ahea na ɛbɛso wɔn wɔ saa 5000 mu ebiem nso wɔn sa ɛkyɛ ɛde aka ho ɛna ebi nso ɛka sɛ a dabi Ghana ha deɛ yɛpɛ saa nneɛma no dodo yɛsosɔsɔ nsɛm so dodo ne nti ɛdabi o yɛpa kyɛ sɛ nti obi ani ho akonya sɛ political party a wɔdɔ no no, Wɔbɛtumi aba abɔnten abɛsɔpɔte wɔ ɛɛ pete mu akyɛ sɛ ɔnyɛ akyiri asɛm bi anaa dabi o. Ne nti yɛka freedom of speech anaasɛ freedom of movement anaasɛ freedom of association ɛne ebiem nso no, yɛka democracy a, na asekyerɛ paa ɛne sɛ na kyerɛ sɛ ebi ɛne ɛyɛ Monaguchi ɛkwan a ɔnam so ɛde sika yɛde ɛmo wɔn ɛbɛto abɔnten wɔn ne nyɛ adwuma. Ebi kura kasa ɛnyɛ no koraa sɛ akekakeka nsɛm a wɔwɔ ɔne Efua Schwarzenegger ntɛm dedaada a ohun kwan a wɔde address a ɛno ɛyɛ connected to Pinaman Cosmetics a kyerɛ sɛ mobɛka yɛ a Pinaman nsɛm ba yɛ Efua Schwarzenegger yiyi videos ne audios ba abɔnten a kyerɛ sɛ wonim sɛ Pinaman nso Monaguchi naa mu nso aba abɔnten abɛdi fɛ no. Ne ti sɛ saa nsɛm na ɔpɛ sɛ nkɔɔ nkɔbɔ so a wɔnhu kwan a ɔde bɔ so a wɔbɛka ne yie, ɛna ɔde akɔ fɔrefɔre ɛyɛ MP maa Lydia Alhassan sika bi a ɔde akɔma ɛyɛ actors fo a wɔn bɛ campaign ma no edi n'akyi. Na te sɛ Ghanafoɔ ɛka sɛ yɛn mmɔ ntugu na nsɛm no ɛnte sɛ ne yɛhu no, ɛyɛ asɛm kɛkɛ ɛna te sɛ Monaguchi no ɛɛpɛ ɛde ama Efia Schwarzenegger na ɛno nso na wɔanya asese ade yi wɔn ɛɛko ho ɛntɔkwa. Na Ghana ha deɛ, emu asetena yɛsi yɛpɛ freedom of speech, yɛbɛyɛ freedom of speech aa kasa kasa ama te sɛ nsɛm no ɛbɛtra ɛhyeɛ. Ɛno na ɛrekɔ so na wo nso wadwenkyerɛ ɛfa ho ɛne sɛn? Bɔmmɔden a nafa som yɛ ɛwɔ yɛ comment section na ebien mu nso no, share video wei on other social media platform. Tuma GH, yɛwɔ Instagram, yɛwɔ Twitter @TumaGH_, Facebook ɛyɛ Tuma GH. Nana Ama Owusu a ɛne mi di. Nyame yɛ adom a ɛbɛsɛ di ahyia bi. Bɔmmɔden a nafa wadwenkyerɛ no ɛto yɛ comment section na ebien mu nso share video wei na subscribe sɛ wo subscribe a makra mu.